so na te sa hweniwa edi ne hwe eba ne sa na wo hia yen ewe ni mungoma no so Facebook SOMPA 106.5 FM Accra sada na YouTube nso wonse kan ye wo ho a SOMPA FM live eno achi www.sompaonline.com ensemu nyina yewura Prince Atabo ate akekera koto okwa obetimi akwa kwesane manya bia kenkan na wahwe bi nso ewo wani so efiri SOMPA 106.5 FM Accra no abusua live se wuche yin a 93.1 ehwada braka eno ya santema ya atum sabre kro na yesanso ye live ewa yiko 100.9 asantema mu hwa na yefiri asantema mu no yewo takwa 101.1 eno SOMPA no wabia takwa de no 103.3 wo mu a ewo bro na hinkuro nyina no efabia SOMPA 98.9 lajibe kwa na bro sanum edidem ekwa akopie mu ahafo 106.1 FM yaduru tachiman bro Easter hinkuro 90.7 yankuransa ena wo mu a ewo mankasimi na afa nyina nso no fabi Kingdom 106.1 FM abusua so wo mani masase paso doma hinkura doma 100.7 afa yakase ebi sabre kro na SOMPA 101.3 eno nso edidem ho anopa nsemo ayedeba de di mu akotena France abochima mu Paris ehon so adamfo pa radio waso yemu a obeti bi ene se Ghana Police Service for edisika esum 50,000 Ghana cedis ato ho se obi biara ya obetimi aboa ama gang leader bia krono bobi koso ewa hafomantem ye hunu no ne nsa beka sesika sada ena police sadom no nso wonu mani abre pa na we de otufu appreciation na IGP ensema waboso no ese wani no waso Onyonyamfo Haruna Idrisu akasa wo kiremu ese sitagefo wo mu atuate no aban atwa 41 million Ghana cedis a wo mbehye wo mode atua wo muka eni so ade hunu no botae ni nyina no na emu da eso no ebem reality wan na kasa asemi yewura Ibrahim Mahama 9 months adwumakuo no wo mu adi dwumasunu bi ewo Ahanta West Mensinu emu namso ama eni excavators ahodo wo mu asizi bi nipa bi mu so wo hono mu a ya kire wo mu nana oye bampo adoni wose boshe bia wono mo hye se kini yema no wono mbedi so Cape Coast Mensini Assembly en wo mu ekire mu se decongestion bi eba bekoso enti wo mu bo adwadifo nyina ano ho ba abusua ya bekwa amanone na London mountain so obi kwatwe se kande wo ebi mo na sabra make say o posifo kokum komo be na ekwa akire ya de bebre eno na no pay wakenkanfo triple way man aja pia APAM dada menim nuaba Adwoa Asare yede som Afei ensemno enchiremu ankasa enie Ghana Police Service for en womo ede atu dwase womo nsa so abrantie bia ye frɛ no hoyefi eno nko ani edin a eba ye womo declare no wanted se kro no bobi ye koso ewo nkasem ewo hafomantem no emu no opanyini ene ye nipa no wodi enimu dendenden a enyasem kumanti ye ka say 50,000 Ghana cedis eni sika womo de ato ho so obi biara owo information bi ebetimi aboa amaya kire saa abrantie no wombe dane saa sika na chi ede amano nkrata womo ede baaye no Criminal Investigations Department CID adwumakuo no enura en womo ede saa nkrata yi ebaaye womo kire mu ese enye afonkase mu nko a ena saa kro no boy koso eye bronya bosum ne da na to so mienu nso sara ena ebi koso ewo mpotem ho ne kro no ahodo bebre ne ese ho yefi ya ye kana semi wo no ena eye campaign ya wo hye saa kro no bo no achi ne ye omanfo atimpotem wo matete wo machepa enti wo mu ekire mu a enkasem police station say wo mu ko atake wo mu adwumapa koko buying company ye no so wo mpotem ho Kobi Gold Buying Company ena fei Asutifi Rural Bank ne nyina eyemia ya hodo ya saa branti enene dom no edi enimo mu ko bokro no ewo ho no ko atake adwumayefo na wo mu kire mu se saa de no ekoso no yade bi ha dwene pa ama omanfo atimpotem ho ehu
ena abom nanso se de bi abambofo eka no wo mu kire mu se wo ma reata so pa se bambo de wo mbayire mu dankran ewo empotam wonti obi biara wo information no wo chese police station bi e ben wo betimi akono akọ report asem no anase wo mu emergency numbers a wo mu ede atudwa 191 wo betimi afre ana 112 anampo 18555 ufre numbers mu bia se wo information bi e betimi aboa amomo nsa aka sa ahoye fi na womo ebede wase ye papa na sa sika no so no wo madane akire ede amawo nana kwajoje si no nsia bere mu kase ebo eno ana abusua yeguso de mawo anopai wajefo de toso mienu twedi ampon waje ense yemeso mosom papa no na mede wura asantima mu enche bia na asantima wura oche kokoso otumfo setu ya wotoso mienu ken Solomon nana yebo odin na yabo emu ase na abere bia ye kase nyankwada anasa wonkwaso woba enkran ya wobehia yewura tete yehonu posi sadon no pani no na ewase na ni nyina echi no wonom de akwasi de sade na nnora eho ensamote no emu no yewura posi sadom ko bi na eho no wo chese nani aso papa de ken Solomon ayo odumfo setu na ni nyina emu no onu wo mu nyina ne posi sadon na aba behia wo manhia ya wo mo dom aboa se afahye no ebetimi awie ne mudie na ni nyina wo kasa na wo bechese enchichemu ahodo a ewo wo wiase nyina no ebasadom no wo mani swade hunu ni se wo mbebo ajapade ne akra ho ban enti sade wo mo yo ne nkran no sada na asantema mu nso wo mo yo no I bring the greetings from Accra. Some few weeks ago, we received His Royal Majesty in Accra to the police headquarters. When he was about to come, people were wondering whether it is true that Otunfo is coming. And the many doubting Thomas is that we invited them to come and sit down before Otunfo. They couldn't make it. By the time they got to know at the airport that Otunfo was on the way coming, they rushed and we stopped them. They could not even see Otunfo. Otunfo's visit to the National Police Headquarters unprecedented. To reciprocate what Otunfo had done to us, we decided to come in a very small room. Just to come and do the talking, something to show our love to this beloved father of mankind. Enti ba wo ba ha no na wono nso shefa wo mo be kire sampa sade ye wodo wo mo no wo mo nso do no papa na ebia na no wo chese e bad wono ma ye frɛ won se police ladies no titru royal ladies ana wo bo wo mu din wo mo bo papa wasantema mu eno nso COP tete yohonu e kan ni sei. We have these ladies called the royal ladies. We name them after Otunfo. And so for that matter, we have come here to come and grace the occasion and to make the first parade of its kind in the Marshal Palace, and also attended by many of our program members here this afternoon. I wish to announce to Otunfo that these ladies have been working very hard. They have distinguished themselves. They are only available to do anything possible to make Ghana proud, and for them being the first of its kind to honor Otunfo at the National Police Headquarters, and also being the first of its kind to visit the Marshal Palace. The police administration decided to promote them to the next one. Also for your ladies have been promoted. Enti royal ladies na posi sado no wo mo de wo mato Otunfo no on promotion na yewura tete yehonu wo boss wo akwasi de ase ne da no ensafufro emu no aban etutu niema sede beya wo metimi agya isika som 41 million Ghana cedis na wo mode atua book and research allowance sede ama empenifo ahodo ye ka Colleges of Education Teachers Association of Ghana eye sita gejumekuo no eno ye 2023 enafe 24 academic year no book and research allowance hu sika na wosofo ya wodaso ye no ano Yera Haruna Idrisu ena wode sansem we nyina etudwa ewo 14th congregation ya eno kro ya eye 96th anniversary celebration ewo St. John Bosco's College of Education ya eno no ewo Navrongo etifi epoe mantam no emu na wochire mu se sita gadwumakuo no eye November ne de toso aduru 9 afia etwamu en wo mo ye wo mo adwene se wo mo eti etua esanse National Labour Commission eye NLC fo wo mo May 2023 nhyehyɛ bi ana nkese se wo mo hye na ye da ne yechire ede mo bepemene san nhyehyɛ no enya emamu enti wo mo ate etua ya bepemene ne ho nsɛm no
akwakwa bebre nkomodie bebre na ban ene wo mu edi said ye beya ntiase betimi aye adwuma na wo mu akwakwa kyerade ewo colleges of education ahodo no emu na ononyafo haro na Idrisu enkasa emu no wo kyerese asoye no ene sikasem asoye no aka abomu ya wo motototo niema said ye beya wo betimi release sa sika no ede ama adekyerefo no na wo kyeremu se baabi ankomo no akwakoduru no de eyade se akwa akyire pa enti Dr. Kasiela to Forsen ene nimpenifo eda ministry no ano eye finance ho no wo mo edi nkomo no ama no akwa akyire se na watwe baako entem free enne yade kode wo mo ebehwese sa 41 million Ghana cedis no wo betimi adane akyire ede ama akyerefo nti wo mo nam sa enkrata isu esre se wo mo enko school dan mu na wo mo enkonko kyade sanse wo mo atuate ya wo mate enye nsunsuanso wa ene de abre adesuafo ntichu ewo colleges of education ahodo nti free sabre ya ekopem se na wotwe ne beko na wie yende wo mo hwe sentotue ne betimi awie mu die se de be ya sitagefo wo mbeto mu dwumadie so sitagefo mu tiriye na musika no ba de be ma ye nkaedum na mu be ka se montinka mu bi anka mu kɔ ho strike na wie ye tua maamo ebe da ho afebo nti no ya mu nko hu na kɔjojesi company limited na danse ho ne mapa no o ma mbi mfa hyase nkonko wie esanse on de odo ho bɔ no na wo hyedan ne siase a enema abeto no ho ne papa eye ene ne boofo efo nti no obetimi awie anopai wokutaye mu dendenden ene ye de kase no ebrewo mede wo kɔ University of Mineral and the friend UMAT no wo ma boboa no na wo mo nhia mudi afi bia ya wo mo hia na wo je asuafo foforo etum chief congregation wo mo hia memene da no na emu na Yewura Ibrahim Mahama de ababa wa pena ma wo kokɔ ye na ni surgery ewo UK ma na hoto no wie anka na ni efira anya mfira no pani wo ma bona baso amma ne doctorate honorary degree ya we de akura GTech for kura be kan bi e de aka ho na wo mo kyesa papa no se wo mo hwe na ye mu ye eno achi ne modern a wo bɔ eba minerals afa ho kura no a sade ye wo mpese ba bi fo fa akwa akodie nti wo pese enka ha no wo hia basobɔ nti wo mo abɔ na baso amane position kase EMP pani asa na mekan na mpanimfo na wo mo kyekere award ne de ma no wo mo tudin hereby confer on you Mr. Ibrahim Mahama, Doctor of Science, CSc honoris causa. Please accept our warmest congratulations. And now, before we pull the ribbon and hold on a second, GPEC, we hereby from UMAT present to Ghana and the world Dr. Ibrahim Mahama, honoris causa DSc. Eno eya award na wo mo de ma no na wo mo ekobie na mampani dada Jonajeku nkofo no wo ka ho sa na mampani His Excellency John Dramani Mahama ne nua ne mpon na wo mo bɔ na baso yi president nsokobi na president ko no wo ka se ne nua ne de no kwasem ni enkyere nkamfo no ho sɛ de nanso sɛ to wo nkwama ho sɛ de ɛda wabɔ mu a wo sɛ de wabɔ ne ho modern pa mampani nkofo abresu sei wo ye adwuma de boy pa ama ye ka Ghana enya baabi gina ya eginae ne nyina echi nso wonte nai wo de we nso to nkyɛn a na dɔ ya hodo a wo san so yo eyi bi mu firi wo hia mu ma wo mo ewure sika mu no na wo saba so bampa. He has built himself by dint of hard work. I've cut him no advantages, as some people want to say. And indeed, he himself confessed that he normally has a harder time being president than when I'm in opposition. Because when I'm president, if he gets any advantages, they'll say, oh, because his brother is president. And so I make sure he follows the rules. And so his company has advanced by leaps and bounds in times that I've been out of office. And I believe that now he's reached the stage where the company is resilient and can withstand any shocks. They have the Blackwater resources and are about to start the first 100% indigenously owned gold mine in Ghana. Eno Ghana mampani His Excellency John Dramani Mahama no wakasa wie na de ye bɔ na baso Yewura Ibrahim Mahama nso ɛda suapɔn no wo mo board ase.
Your Excellency, the President of the Republic of Ghana, John Dramani Mahama, distinguished guests, Chancellor, Vice President, Chancellor, members of the University Council, esteemed faculty, members of state, and Minister, the Mines Minister, Maral Boa, all people of the like the President said, when he's here, I can't read the speech. But I'll be back to give you my life story. But he said it all here today, so all I can say is thank you very much for that. And no, I asked Ibrahim Mahama, or ma university or more board, no more my room, say, man penning that for or no more vice chancellor. War and Sanfofro Imuno National Anti-Illegal Mining Operations Secretariat. Ya ye chanity wa a friend on 9 months, one more tax force, one more Juma ewo Ahanta West Mensino Imuna, what ye, one more eti, one who gumu said ye beya, one more mutu a former good year and famra quines galam say ya. A buying a so I honkon will bet me ashe, say Jumedian one beye no ma ye ni ye. Enti ye chiremu ese. Womo ekopie mu ewo Cape 3 Point ni mia yahudo bi ewo Ahanta West mensini mu nam so ama womo akire galamsey campaign baako ewo empotam ho na womo ekire mu se wabra womo ye omu operation no womo kohu se ya bobom patadan yahudo ya galamsey fo no womo dedade mu afemfidi akese excavator CB ni asesare do no a akogu mia bi a otimu se dwumadie ne de eyade ekoso womo CZ excavators ni nyina womo se womo boaboa niema hodo no no ne niema bia equipment bia womo nyaye ewo operation mu anu womo de kono en womo ehu se white pickup bia registration number GT8299-24 actually ewo kwan ne ho wo pack ye no rolly glass ne ma ne call form no so ye frame bright mensa na me e frame bright mensa no niema ya mabo sizi nyina media machines na media enti madawro ma 20,000 Ghana cedis enie monfa machines ne ma na munji sika na wo se hwe de ma wonte de ekoso ye nine months for ye nje bribe enti bright mensa no sika no bambofo no wo mo anye 9 months task force no wo mo anje sika no wo mo sa che ne ka ho ne pick up no wo mo yi ni si free mu ene wo mo de ne share wo mo car na wo mo de ba operation ni mu ene wo mo de pick up no so ka ho ene wo mo twukosi biaye ye ese se wo mo de ekosi ho ene abura police station ene afei agona nkwanta mansinu emu ho ene wo mo de pick up no ne niema hodo no a wo mo sa kan no ekoda ne akire edikosi enti ya kire abrantie bright mensa no anka wo kwa akoma task force no bribe no wo mo boa amanhwehwemu akoso a ebre esemu no sesese ye de ne kogina emre no mampanifo chese wo mbe ne sa we beyensa hode de ama obi biara wo ye galamse adwuma ni bi se bribe ne de emamu ne ema so chena Nana Oye Bampo Ado, we deputy chief of staff. Na maami akasa de akire se boshe bia chiniye ansa na wo mo be yaban wo no mo hyeye ede ba be yaban no wo mbedi so enti Ghana for da wo mo na saa nsemi nyina no no wo ka no wo che se wo hwe student loan trust fund ye no emu na ebeboa ma wo mo a ekosua pon afoforo no kura wo mo ho eka sade abane hye bo no wo de yo nanso ni nyina mu no de waka no wo be yo sade wo kan no ni for persons with disability. As you are no doubt aware, my sister is here. Student loan, she has set the pace by ensuring that policy proposal under the reset agenda of free dress education for persons with disability in tertiary education in Ghana became a reality in less than a year of the tenure of President John Dramani Mahama. As you have heard, the act has also, the Get Fund Act has been amended in Parliament, and now we have all the special schools being given special resources to aid and support them. This was also done late last year. When you read our manifesto, there are several proposals, and we have promised that we will implement all the proposals to support persons with disability. Enti de one mo kan ye nyina chichuru wo mo abibi nti wadi dem se obeso saafo na asena ma watimi akosua pon bi no eno nso wono mbeyo ama abem. Cape Coast Mensini Assembly no edi dwumadie bi a eye decongestion ibi wo mu yiyi
nneɛma ahodoɔ edwamu biaye ya yabobɔ containers ne nneɛma ensam fata ebisisi akwan mu ensuo kwan so ne ade wo mo hwɛ ye sɛ wo mbedwiri ne nyinaa edi afri ho ne tupa ewo kotokraba dwanumu enafoi abura market centers na Owura Asuma Brahima wono na coordinating director Emma Cape Coast Metropolitan Assembly woni yamani boni Eric Anan etwetwe nkomo kyire mu ne ntia wo mu etu saa na mo no market center, especially Kotokraba and Abra, are so congested. People are selling on the walkways. We have some selling on our gutters. So doing cleanup exercises is very challenging. So most of our gutters are choked. A little rain, the whole place is flooded. We want to bring some decency into our markets. If you are passing through Kotokraba in the evening, from 12 o'clock up to 5 to 6, ideally that should take you about 2-3 minutes. You spend about 10 to 15 minutes to be able to go to. Abura Market is west. There is a major road linking Cape Coast to Upper Dintra East to Elmina and other places. So the traffic there is huge. And selling on the pavement, the walkways have made the traffic there very well. So today's exercise is to also allow traffic to flow freely so that people can go about our market center, especially Kotokraba and Abura. Ene ya yekotie sesie yi eye Owura Asuma Brahima wono ene coordinating director Emma Cape Coast Metropolitan Assembly eno so ena yegyina na yadane ye ho age aboafo enkrato ye ba ye bekwa amanone Point homeopathy clinic Ghana had the obi enim say say prostate na baby omutimi ye screening ema hu ni ye etu ase a na e endpoint homeopathy clinic anase e kidney e liver problem wo fa baby e na adjujo na de fa ne premature ejaculation no a ba ma bi a wo ne wodofo akwakwahia asa wo di ne ho agro asa wo to nte ene ye bra endpoint homeopathy clinic na ye moa wo ema ne mema mo pa wo e ye endpoint homeopathy clinic wo mo damu fua yare bia infections bi ne wo ho anase bia wo hwa wo fa baby na adjujo kidney problem prostate there eye endpoint homeopathy clinic kuma se ubehu endpoint homeopathy clinic e wo konoma boy here e na Accra hanso so there wo mu ginamu ankasa e wo spinters bebre friend share signboard no hudu na ubusasa wo pe endpoint homeopathy clinic obia e be kire for endpoint e wo 0244867068 and 0274234321 endpoint homeopathy clinic wo mu demufua tontonte yenum sane efadwen ne efadwen mpa say na nim say brebi beba ama tontina 74 opa ye ne simple T74 abeye adru tontina 74 ana T74 asa twe yadwene esina nanom dodo so say de na dodo bua ma nanom enyare basabasa no saa na tontina 74 ana T74 ebu anipadua no ema immune support enti obi onum bie no abrebia ne ho den tontina 74 yinso yaye ne se nsuo kokrowa kama enti ba bia wonam bia obetimi de wade akọ samene wa ankefi na ekroyi eda no nko na wie ye wa bra mennom T74 semennom tontina 74 menya hodi mennom ne dabia T74 yi eye hahama ene ye de aye na DHC ena aframa na ye kama saa no T74 ahoden ni apomuden ko a woko pharmacy ana baby to nwo bia ubenya tontina 74 yi biato T74 yi enye ma oba wa fafuro ana obi a oma nufuo ana se obi a onya mfie dumienu etu phone 050-162-8931 and 0246-073-498 FDA agi edwadi nkratoi atom medo edurano pa wutimi to wo boase etwitwiwusi o ado na so nim se mede yas toothpaste and the brush and the twitwimesima menya homka sentina ye bokoyi na medie me all time favorite yas herbal toothpaste and the brush aboa me amasesei menum so a enwunu anasa de ehia me selfimfem me biem na wonhwa se mesi aye fita sesrecha homa na et brightens yas whitening toothpaste and the brush and me di hwimese entina wo se afei na yas total care gel toothpaste and the brush ne de ebo wo se ho ban demu ne nyina ema wonum ye
sham. Oh yes, enu kretrodo. Yas Herba, Yas whitening, any Yas total care gel toothpaste, any the brush, ebusian chamfa. Sɛ wo pedudu tu e won kran ha. For Leicester Ghana Limited and was 050-161-9588. Leicester Ghana Limited and the Yas toothpaste mo ahodo and the brush abadwa so abeboye. TV Emma Aketiapa. Okre Emma Aketiapa pa ampa abusua. Ye wie kase no wa manone na medoko UK London afa ho. Ehon so no medoko pound le mu ho a ehon na awra hosem bi si memene da no. Se ufa London mountain so ufiri bepo no so ho sane a ba sane anum ho ase upese otete ko Wales kwan no so ho no. Sabi hono traffic taache pa ehone pound lane na no no enesa na ho ache na wo mugusu eye wo mo fanfe ye bi ewi aba mu obi adi mfinhye aduasa sade na ba ne tirimo wo twen sekan asa agoragoro wo de wo maame bi wodi mfinhye adunum ama sabre won ka ate asefo ho enam sa ye so ama wo no de hwehwemu ma papa wura mu a wo munya ne pa so sesi ei wo kokum sade Detective Chief Inspector Rebecca Woodford wo boss ho kire sompa kase no ene wo che se wo ma ye nhwehwemu a adekoro poten ka no ma wotimi edi sa nyambra nsem no wo mu ntimi huni nanso ase wo ne maame no a wo ne seka no kura no ebo kakra na che se wo mu nim wo mo ho nanso ni nyina no wo mo egusu a se pra wo prepre ano nom ne se de esi wiaye ni nyina ehwa no de wo se oti nananam wonse do nanso prepre wo prepre ye ne baabi a wo de wo no asa na edi adanse se wo penedi ne bone deda na Metropolitan Police no ena wo mo chese sa pon le mu ho na wo sempanimfo mo wani ko ho esanse ehwa traffic che na we bra bra ho sem ne si kura no na abobe se no nan ebrim enti ehwa eche a fra no pana ko ese nwunu bedwo etime che saa eba na sa nipa abo apeso no obi ye bibi etese mpo a ya na ehwo a ewirem anhwe nipa dodo ebetimi ehwo akwakoka enti bra no de ombese ne se de ya na sadom no ebom pempe ewo mountain so no sa pon le mu ho no wo moma ehwo nso ehia wo papa eno so ne yegina na anopai 2074 T74 to odudo no a wo ma ye na abefo kwan so ayam DHC ede agumunti eyema nipadua bia eso yi mu ma ye de bre wo a Jones Hot Kenke de wo mo no anu wodome commercial bank na chi ho ape no wode nkwan so bonten ne noa yellow com papa bi nanso wo mo de je 3 cities a atufu etu edi so mfa so pefo no e kan ye ho midimafo eba center edi ma yen e wo kase mu ne no sa no poku ase mayira yare bi etew so wo kɔ ama wayira na mawo ana sa ebu akwa agogo wo agogo ya de edi ama ya chiusen Leicester Company Limited wo mo na ye Yas toothpaste and toothbrush wo mo na twi yense anopai yetime bebe kase ne ma wo na uti bi 93.1 Kumasi ehwa dabraka 100.9 yiko Kumasi hwa na Paris France abrochimamu eno ya Danfopa radio Sompa 101.1 takwa FB 106.1 FM Sompa Techiman wote yenka ho Kingdom 106.1 FM eno mankesim ena 98.9 Sompa sunyane 90.7 enkransa de noa Techiman 106.1 FM ena fe doma 100.7 enso fa bi Kene Soban Radio near live for ho Sompa 101.3 doma henkro ensempai wote ena www.sompaonline.com yewra tabo atenchechere koto ho Facebook no so ora rich BITMISE wo pagya yende koto so Sompa 106.5 FM Accra ena YouTube near Sompa FM live na afe na afidie no waso a ensamo a yede baaye no de na esisi nanim ebine se Ghana Police Service for etwa 50,000 Ghana cedis ato ho se obi biara obetimi aboa na gang leader bia wo mokọbọ okro no ewa afonkasem wo monsa kana no obenya sa sika no sada ena posi sadoma yewra tete yohoni di wo manim no wo makodi akwaside ne ho
ɛna royal ladies a wɔn yɛ polisifoɔ no wɔn kɔgye wɔn aba so bɔ. Owura Haruna Idrisu de ato dwa sɛ na wɔtwe ya yɛsi media wɔn hwɛ nim sɛ sika ɛsom 41 million Ghana cedis wɔn betumi ayɛ ho nhyehyɛ sɛ de bɛya sitag for striker wɔn akɔ no wɔn de bɛbɛ wie. ɛna yɛ kɔ amano ne nso abamu adi mfinhyia aduasa wɔkɔ ɔmaame mfinhyia aduonu mu se kan ma wɔti nananom wɔn nse no polisifoɔ anya no ɛde na to kukum na wɔn de afutu aba sɛ bia saa awira hosɛm no siiye no mpanimfoɔ mo wani nkɔ hɔ akenkanfoɔ triple way man agya apia